enya wo chefa ose wote obi wa ho na kyese ne honam nyina ye ni titiriti eto da bia na ese ananse achew ananse ese onye prosi anase onye srani ene wo de hankofo aba bebu nsa achechew wo ho na bia wo kwachi eta ye wo ya anase wani so eta achi wo obi wa kwankwa na etu na hwe ne asoso ni mo ho na ni so ate no ebusua kokko hwe wo ye wo ya pa ama wo jo ho anje na yade bia ha wo na ebusua se hepatitis ene ka ho esiche yade diabetes na mso nte no na sa honam nyina eye utufu wo ho anu aye kese amroso ebusua bi wo so abo se ne sotia na etie obi wo ho na wudidi intentem ana sa wota anu nso ntem wodwun so wi a ape no obetwa ho abada ntatie fom ho ana se bia odidi ana odi ache mo bekwan ahoro ana center so ato ho no enche bia be hu se entatie aba be fom abusua bo won kai se siche yade no ebi aba be hinta woni paduanim na eye obo heba and medical research center ene si en kancho se wodi duro makache ewo adoato edumanu last stop a obehwe no woto ni nyina se ede amount wosa ahudwumedie ena enkoye nti wodidi a entimi nyam ye aduane no ekoto yem a ebi abekọ baabi so no na se de wusi de to yem no saa ena asaba ebi wo ho na wukidi no enya adwuma ye nti no enam so ma wodidi ya no na obo ehhehyew ohunam nyina timi ye obasabasa ama ebi ayefum customer call bi ene nyalwa ahodo nkaye ni bi na aba besoe wo so a wose tomoda wodia ne se obenya gidie na watu anamopa ede wani akyeremu ewo adoato adomanu last stop so for ma mekenke sala nanim hope na waba obo heba and medical research center waba abeje wo mpomuden aba abeje wakwa ahosan aba abeje wani chie ama enipa nso atimi ayawodia efri juada ekopemi menda wayare sentino anopa no nso ekosisa anwumre no numbebo apem no owo ho etwewo oso obetwe nyalwo ne nyina firi wopo ne widie ni mu na wasie ewa yare sabia ho owi a wode kwa ho san mapa ne ahoden ne apomden mapa ede amaw na wode kofie bomode ana ne mpanyimfo ntwe nkwamansa na ade achimpo ama wadware etimi akwakoja yare sawo ho emane 0257 472506 0257 472506 and 0249 761508 0249 761508 eye oboha and medical research center busia e wona ye kan for the amount se ko na kwaji wa yare sama mpomuden enye wo chefa ewusia yade ba ko a ya pa ya tete nipa ya emane nya asumdwe e wona bra bom no ene koko yade wotie mi koko na sisi wani ase no ntina mo ni so ya wisi wan sha hwehwe ni wo a wontimi enkaka wontimi hu ade wontimi nkenkan huma anasa me ka sai ade wa akire krampo a wo hu eben wo so kura de ne ebobo ebia wo de no afifi e wo yem nti no anam so kwa agya na so amogya nko a e na eba wa wo de no susu no me ka sai sisi wo tompo ano anasa sisi wa na mu ade onipadua hodo ho no 3 herbal center for NSC and Kancha was 3 eco capsules cocoa master do tatashe eji amai eji nipa dodo na efri wo cocoa yade ehunte no wote ho day ebusia bomodia na ekope 3 eco capsules ni bito na enema enkoye mfama make say wo sisi ya wo yapa wo jo ho enje wo bi wo ho a enakora ya na ho aye ne den o tenase aboe o sori aboe ontimi nya na hwehwe ebusia anasa wo de na kwa ya yemtin constipation ni bi enam so ntiama etiyade brefo aba besoe wo so ene nyale wankeka ye nyina aba besoe wo so a 3 eco capsules cocoa master yesi ayamutim away cocoa epamono ama nadwane ama sisi yade enso eto hilabasa e de afi wo nipadua ni mu ebusia noi enam ntino ya no akopa bi ato na etimi aboa wo wono mu a enka